No, see about Adom 106.3 FM, Insha 104.5. Your affiliate stations and stations are what were ja etwa omemuni ama hodwo hia. Ebra so said na nwumre wiase nyina no nsia Kasiebo papa bi. Ya so asemu awesa no fiko ye de emamo na frisabre kopem se no nso bebo no ensem no ebi from emu ebi from ahodwo so ebi from bamu ebi so firi yankasa so ye nchen ene de eba. Somebody bring when you ready. Edi mu akotene ebi ene se mantam maako nsia nipa bia susuo abampanimfo abɔkyere na afedie abroyi puma kwamusi nto abanhwese ebeji atum anase anyi ntum na bato komisa a wo baba bedi ho anakrewa edi atodwa se bibia da na kwamu a ye ba beto aba no enkwanhie beto dwa ewogomu apoten se nipa bia firi mu no adakotafo bubu nkonta kyese yan mo wuo no mu pagya semeka sei akoduru miensa Ghana phobia asem omo kane so omo ate se nne ye de nkrata kogu o memra hye bwefie se holiday ahodo bi ho a ye ba betwam holiday fufuro bi so ho no aban de wa benum enom se aban yi ase kure hia na obondudu wa ye se kokko titwa piase so ne se apro unya nya de hia mo ma sika se munye ye na nya holiday sem yi empanimfo bia wa mra hye bwefie tutu donkuma na fa kire se anyina mon kanea e de tuatua montene suo e ho contract ya wode beto wonum nim wonte ase enti wontwam Unim say bonipa bi tuo ewo Fonse eye atwema mpotem ho ni nyina ye se district capital ye mfa nkoha anase ye mfa nkoha ne enipa no mu nan ene ye koyo mo yi ne kade na nketuo tu ni nyina ne se amanfo bi omhu aposifo a edi abamu mpanimfo achi eba ho no na se aka wo mo ya nto mo de abufuo nyame amamu a kade esi ye nyakura di mo ma ne bo ebebrewo sanso na wo mo adi ahye han nkrofo mo twie na afa akire mo abetu aka akire se ebuo bi a yede tototo ahyen a dedefo so no ase bia beduru mo nti aban wonhwe ne mienu Ghana mampani abedi akire Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ena de tudwa se abibiman anko ho amomu a yebekoso awon twetwede saa ye pe ho a ye hunu yase ne ye bewro ye ho ape ye ho gise ye kabom ne nyabotai ba ko a twede amponyankopon so chichira osomu so awo nti no watimi akwakwa koduru ye mpuntu ho Mami esla ousu ekufo di atudwa se enye nokore da se wono na tena ye twero krata de koma amana do da o man sika krabia no se wo ginsemfo bi afri ne ho ensam ne do so pa we eye ne ye fa na ase manwumeku akese o maso ase ne makase yi ye de ebremo kai se Simaf Smart Cement papa wodwa so ne obeto cement enye cement bia na wo so to papa ebebo ama dan na tiapo ekwan ya wuye no atimi agina sukuu dan ya wusie no so no atimi akoyie pa eno da nchen so a mo ye concrete akese no ye Simaf Smart Cement afei Nanatox mosquito coil eni ni spray Nanatox mosquito coil eni ni spray eno so e foforo kra abamu na me se Nanatox yi jai entuntuma duro tata hwe papa se dwie wo trim kra na so no dem aweze edwie ni nyina wuwu anu ohye ne kumabo bia akase ni mu e wo dem ho MTN everywhere you go and ye wa wani twia se mobile money ebro nya na nya baba beduru eti fa hunwura mu bi se wo mane obi sika na se wo gi sika mane afri baby ebru 200 Ghana achede edidi akira eba no eswani enso ka kire Grace Homeopathic Clinic wo se enka nkiro so yaresa no guso den wonu wo nipa ho abotre wo nipa ho adaje wo nimdie wo mfidie wo nnuro na homeopathic kwa fa so sanya do no so de ene ye tatahwe pa eti hwemo akira kwa won krani kumase na wo momo Total Ghana wo se Trosi Club trotro do ba nie taxi do ba nie yansu ye bre nie yansu ye die nie yanye card nhie ye botom ene ne taxi drivers ne trotro drivers kuta wallet ndina pakia no atwe wallet no na watwe ne card won ne tofa wo no insurance chechire achede pi wom boso miensa bia so de buban ene de mawo umpewe na apede Kingdom Ginseng Power Capsules memma duro soronko a bema wo bia wasi udadem bema wo bia waka omrantibre yesi ka obofo omrantibre nto omrantibre mu no na niam ya gogo ana sempo waba kokora ukodo bibi enso sebe ahode no wei Kingdom Ginseng Power Capsules tabia heba mesha eno ne bibiduru a etimi 3D pa 3D ne si eku o mamu pa enso asode a yenom tabia ntia onya tabia wonu abusu amabom ho ban free 3D ho wanum tuo so de ne ebeyi na se ama otimi adidi adomonline.com mepacho opese wo hweda bon be wa ahimfie kese ye bia no wo kira ye hye ayi kese ase na ya pe ya na foforo de na si adwaso ehun nsem nyina kwa adomonline.com ensema ye bro so ma nyina nso no obetimi ahwe na wabokire ewo adomonline.com and the voice of the day beba Vodafone. The future is exciting. Ready? And you are when you see smart business no said you wa wadwuma no udwumadi awudie etie no
ɛho na akɔ Vodafone fo nkyɛn na wakyerɛ wɔn sɛ mepɛ data sei mɛyɛ voice call sei eduru hɔ a muntwa so eduru hɔ a momfa bi nka ho deɛ wopɛ no ɛna Vodafone fo ɛyɛ ɛde ama wɔ ɛna CB-men and capsules dwonso mu haw nyinara wɔn aba amatu otwa ɛma na nkɔ mo haw ode pua no ne nkekae ne adeɛ CB-women na betu ase nyina afiri hɔ na bɛma woyi dwonso mu haw nyina adeɛ nyina afiri hɔ a ahoɔde ɛbɛgyina wo sisi mu a wode agye points ɛfiri CB-men hɔ no ɛnya asɛm ketewa yɛbɛbɔ wura trotrom so yas two-faced akwara no sɛ ne se no etutu na ɛsɛ fifi ampacho entutu biom gye so de akɔwuo ntu amfa ya zantwitwi na dɔkɔ sɛ dwuso krobo bi kata a wayɛ nabro ne daakye abrabo mu wo so panin so no pɛ sɛ oyi wanum nka nyina a ɛyɛ yas two-faced enwumre yi ya yɛ so mo no na na sɛe ampɔfo agyemene obiri yaboa fentem frem yama mo akwaba ya bɔra nsɛm no mu na mmom Troy Steel Roofing Company Limited wɔn ɛne adwumaku asesei wɔde nkyɛnse papa ba kurom hanom sɛ ya amanfoɔ gye bi bɔ wɔn dan so mepakyɛw wodan warehouse ɛyɛ factory ɛyɛ asɔre 2-bedroom self-contained Troy Steel Roofing Company foɔ yɛbɛka wɔn asɛm pii akyerɛw na mmom nkyɛnse ho asɛm deɛ Troy Steel wɔn ne tipa sesei wɔ kurom ha yɛnkɔ nsɛm no yɛhyɛ ase a na yɛhyɛ ase ɛde afiri ɛyɛ mantam mako nsia abɛn ba ɔmanfoɔ de adesrɛdeɛ bɛto n'anim sɛ wɔnhwɛ na wɔntitim esan sɛ deɛ asi akwakwakwɔ yɛ sɛ mantam ni bi soso paa ntia empuntuo no kɔ a enu aseɛ na akwakwakwɔ so nkunko mu baabi enti ebinom hɔ no atum sɛ baabi ɔmote no ɛnyɛ kora mpuntuo no hɔ ne nyinaa sɛ yɛayɛ sɛ baakofoɔ ne nsa nso nyame ani kata baakofoɔ nyɛ osoro tompa no akakaduro nti kɔbasa mamuo mu no sɛ nipa no dɔɔso ɛwɔ baabi saa na mmarama ho kwan si antiti mma mantam no ɛnyɛ nkuma sɛ bɛ aban ɛne nasoafoɔ wɔn nsa ɛbɛso saa nipakuo ahodoɔ wɔ saa mpɔtam ho no nyinaa so na yei no epie ntoabo ma bra mpipi amanyukuo pa ɔmɛ akonnwa kɛseɛ so atena sɛ nkurotoɔ anaasɛ mantam no bi hɔ no mu ɛsoso enti ɔmbɛhwɛ na ɔmo ba ɔmo ayɛ ho dwuma na ɔmo ba yɛ no so no ɔmo mmerɛ mu no na gye sɛ ɔmo ati kurom hɔ anaasɛ asɛm ne fa ɔmo ho nankasa ɛna ɛbɛba na aba bɛkyerɛ mu sɛ ebi a baabi atie yesu sɛ yɛtimu ma yɛ anka bɛboa yɛ paa yɛsɛ obi nsi trodo matoa obi nnoma duro so ma yɛafoɔ ɔmo de adesrɛdeɛ no ɛto aban ma ba pa badwako so a ɔno so tietie nsɛm no bɔkyire sɛ sɛ yɛ akarikari na daadaa no akusakusa no a de akwakwakwa duro ɛne sɛ December bosome a yɛwɔ mu ne ɛtɔ so 26 yɛawe bro nya akokɔ awie no yɛkɔ akɔto aba ɛwɔ mantam no mako nsia yɛsusuo sɛ yɛbɛpaw ɛde aka edu a ɛwɔ hɔ no na aba benya edu nsia na abato komisa ɛna ɛho dwumadie nyinaa ho pentenkwa nyinaa wɔn mo tie san sɛ yɛka abato de a ne aboɔ mu din sɛ deɛ ɔto pampim a na wɔto kuro no na wɔn asɛm a mo ka ne sɛ wɔn ho boa na fɛdi aso akɔnkoro no nkrataa yɛde bɛto aba sika wɔn bɛhia afei ahobanbɔ ho dwumadie ahodoɔ police station mako mpem nan ahenum aduɔso baako 4571 ɛne yɛbɛto aba no ɛwɔ so a wɔn hwɛ anim sɛ nipa bɛboro pepu mienu ɛna bɛto saa aba ne bi yɛwura Eric Kofi Jakwasu ɛna kasa ɛde ɛma saa so yɛ no edwumadie no hyehyɛ no started here nyɛ ebia no sɛ yɛayɛ limited registration awie yɛayɛ exhibition of voters register awie last 2 weeks mpo de announcement by say press release by so bia a wopɛ sɛ ɔyɛ transfers any proxy no kɔnɛkɔyɛ ɛno nso yɛayɛ transfer any proxy awie wɔn ni amehyɛ materials dodoɔ a ɛsɛ sɛ yɛnya ɛde yɛ adwuma no dodoɔ na yɛ print a yɛde call all the districts which are involved. Ne aka ebɛya ne ballot paper ne pink sheets. Ene na aka ebɛya yɛbɛyɛ. Mene wo kase yɛayɛ we omo bɛyɛ adwuma ne te sɛ returning officers ene district returning officers, regional returning officers no yɛwie omo training. Security is in place. So on himself by say yɛde police force, ndɔso a na yɛde immigration, customs, fire any prison. Baby a yɛ from flashpoint no yɛde soldier force yɛde bemu. Ora Eric Kofi Jakwasu ene kasama for mo me abato komisa no na nisem odi tu dwa nyina no na wo kyerɛkyerɛ anomontu ɔno matuo na ohwɛmu a mantam mako nsie kɔto so aba se bɛgye atum anase yanyintum ama na bɛbɛka o mantam dada ye wo ho no ɛyɛ ahafo Bono East afei Savannah North East oti na Western North yene mantam mako nsie panifo bɔ ho bra na Ora Jakwasu ɛsa kyerɛ mu sɛ wunia wokɔ na sɛ wogitum sɛ saa mantam sien yɛmmra emagintuma na sɛ yanyintuma ne mmra ɛno anso wato yes sɛ ane opɛ you wompɛ so a ɛno anso wato no na kyɛ sɛ dabi wompene so na wɔkyerɛ mu sɛ yes no
ne kola anase na husuo a ebata ho no eya akokɔ srade anase ka kokɔ ɛna ɛyɛ eno no so no akwakwa esi obu no brown ɛna wo ho nti de awupa bia no wokɔ a na wato tietietie we manso bia ne ho. Issue ayakwa voting in this referendum nene say, are you in favor of the creation of your region? So uji tuma ballot paper no so no. First column wo aye yes. Second column no ada say no aye no. Na yes column no ikura color bi aye yellow. We beka say the akukọ sade color. Into wo a obeji atum say baby a wote a wokakọ to abe. Oji atum say we area no endane region ema modea. Ukwa no team yes yellow do be a wote ho a wo mpese region no ye create ma won so no a kwan da won so kwa no team no green brown. Ora Eric Kofi Japasu ena wote se yene no ekasa no yetete nsem bi efri prampram empotem ho se ya bo he kase bi tuo na gusu epusu ahoma no se posifo eba be kire mo ma gye atum e won fikire ho de ne mum so obaba beto num tuo won frama mo manfo atibie na no ene gusu enu no se ebia ye bebie so amamo adibe yensa nyanka posifo mo nyintumu ma ye matiefo ntie bie no ye de ani chamfimfi mantam poten ewugumwa ne ho ena abeto dwase nkwanhia remfo asiye nam so ma nipa bi prepra bi so afiri mu no wowuo no nanke ko baako ye kan ye mienu afedie bia beka ho ama akoye miensa dominance posi commander ASP Paul Ankan ena ode ato Adom kase nim se no kora nipa miensa na sabre wonu afiri mu na opani baako a wahu no kora wono de nanim nyina da ho na ne dini kora won saka no efre no Ebenezer Kumson wanya mfirinhia aduonum enum na sei ena opani wokire mu. Depth to I 3. I 3. I think one man in the fort, a passenger in the fort. A passenger in the fort. So he died at the hospital. So now they are 3. It has risen to 3 people. Ani ati yi eye posi pani a wo gomu dominance ASP Paul Ankan na sasem ya honam so mabu na wo poten kwanta no so ene wono ma yedum jadwumakuo e wo winiba ene atwede atwire adani a wo mse enyoma wo mde bedum ja enyoma mde ba ye ombe ye prafo ne awufo no akoye titile atwam kura wo gina ho be sa do hwere miensa wo twantwa wo tuantu wo yienyi ne no na mrante ase wonte wo ho asese adai mo ye adwuma na ne ma mde ye adwuma kan de nyina ye dada saa kodane ntokwa adokra fire for nya adokra on machine nyina no ewu machine nyina more than almost 2 hours we timi ntwapo no wabie no instead donga nipa no wu ya nga tambe ni behwe no ye be yi na film on cutting we cutting this o machine generator ni mpulu nothing petrol crop ni and fire for ko crop for ko me ma ko gwa ko ye adwuma anye me de ko for mo so wo ntimi nye adwuma o so la wo jima ntimi ni wodi kwa fire you need boys work hard that's all it is say fire on adwuma nkola adwuma na wo ye wa obara so woni be experience po as one co training over 3 hours ni three even cut ade but better hours you do harm aban omu ntumi yi ni penfefe ka no that's say you na company she kan na sanka owu a sanka obewu won enye fine eso mo hwe machi papa betumi aye say adwuma no e de ama won hwe machi no won fam de won adwuma wo use ode adwuma de emfa kwemu since e ba se nipa no owu ya anka entwa ye kura o ma no won bua won almost 3 hours e ba nipa she kan mo otumi yi nipa no ode fidie su na ye adwuma no fidie ni ndim bua won omo je ye chan kura ye adwuma bra no obre wei eye mrantia ne mabawa wonom ogomu apoten na wombu afu dum jadwumakuo no na panimpa won na ado ani kire wini bakropon mu dum jadwumakuo da wonom ano di wotu sechi osu no se no kore enkwanhia no ho ne oma omde ba ya nkomba bua yi aprafo ne wonom awuwo no nyame anim ni omo nim se omo saka ye ache ne momo sra ban se ja enya kwa akoba ne sa no no mbedan no tiwe no wompe foforo mra se de be ya se ho no nche na si no mu di mirikatente ako na fe o makobo aprafo ne awufo we na eyedim papa every say di kan tena medical kan ye no cement no akogu cow no yiye enti cement na gogu so e won so na driver ni mate no mo hye enti ye bomodin etwitwa ahoma no eyi cement no kakra ansa na recovery truck no eyi cow no e dia ba bonten cow no ba bonten so na amoamoa to the extent say with the spread akura the spread there na anodi na yen spread and so nyame animu nie a check akrenti no na hoode no ekofom kakra your equipment no all right but na hoode no ekofom kakra eno na ama ya break kakra no na wamudi kan je bia wo yadwuma na se obi hu se anka me ye ne se miense be ya nanso we attach professional into it untumi nka se wo ye no akwakwa wo twi nipa no wawu na wo twi no da bi se wonya ne body na ode kɔ na busuafo hu no na
wa wote pani kasa tim sampa wabre DO2 search wo usu wono ne panimpa dum jadwumaku ne fan wo wini ba kropomu woda no ne na wote no yento Kasiebo no so na betima hwe se TV wo Adom 106.3 FM ye Facebook wo no ho ye streaming live na bedi dada manti ene enya asem keto hwe no free do amitimu amitiri ho tehye shen se nkane ye bo he yo se miti na yi mama se te se yo yento Kasiebo no so na ye konsem fufuro mu a amanfo bi na atiti bi di ama ban sa ban aso adane kwaku otitwa piase so ne sia prokuro hia enu obondudo asem ohia pa wo memu ne de ontene ni hwe won mo nkote ne dei wosoafo de hwe o man ye fisem ne amanyo ensem so Ambrose Dairy aso akrata kumfa enu o man bra ship de fie santan wo ko ya adan a holiday ahodo so nza holiday beba wo be hwe no e be hwe ne asanse interior ministry and it must be observed as such na wo kwakwa kiremu se yes sembi ayi bia frim na e de foforo kra brand new 3 aba beka ho na brand new 9 de ba beka ho no 7 January eye opepon busu me to so yes ye mfanya fufida ebe ye da ye be friend say constitution day unim say 7 January no efie 9 bia na ya na sa bre no na say yato aba atia ban bia na say yato aba mo ban bia eho e no so afene mo esuai enti yanyinsi ho sa fufida August ne de to so 9 eno so yanya sada ne say Founders Day wo mu a ebiri wo moja ni ma Ghana e hyase kon ya ansana wa me nkuru mebedi animu na wo nyina kwakwa prefer hodie no say nipa na se atwa moja atwa mu nkonkonifa samampa so ne eto ne bedi wo nya samanfo ti wo so wo so ye pede bedi mu ano so no eye August 4th ana say August boso sana boso ne to so 9 na eno na ufiri ho no mu a foforo a eno nso edimu ene Osajifo Dr. Kwame Nkrumah no kra de professor Mills Abreso eno ye se ebobo so me to so aduonu baako 21st September eye papa no na woda no eno de wo se yenye no Kwame Nkrumah Memorial Day na se sada no Nkrumah nkwan de ka na nye Founders Day se de ya na ye kan dada na Founders Day no yempunu to emba nemra August sa na akwakwa ntimi yensa wei ene de aba na no da nchen so afa de Republic Day eye 1st July ye ye free ho nti wa wadwen so wa yensisen se 1st July ena ya na Otako Beach ana sa Otako Pool ana sa Otako Jiwani repreko na mo a we bie guso na fe wada na ho ye frim nti eno so no de wo mu na ye ntie nsem wa Ghana fo akasa ban ene me hia wo Ghana hanum se nye bi ne holiday a ye nyim frim ye mfa bi nhyem ase wo de etonte ehun hia nana do wodi me pawase mpa me de me toba ma but sadi wo sem de nana ye nana se wodi se me de me entasumu we de efeskem na boto de nana e pede ho na but ye no ma ye na mo uya de but wodi e bi ho de na wodi enye onya ta fifiro so no nya ni ma be bua ye no ma na okura nim wodi emfa hwem na ye nana e pa cho ma wo ho sa mo ma no an wo ho sa mo yi bibia enfim ade na e do so deda nde se mo yi film mo anya film e sa nti mo wo ho sa mo nsesa no kana wo sa ya se ye din se kura ya brɛ wo ye betena mu sa ma won yen sakra bia enye de ehia kura ni enye de ehia ni ye kura ya brɛ wo me da ko mo te so anke ye o mo te so ya anka sa be sa o mo ya ba adwuma ne de ko mo nya anka holidays no kura anke bia be kan because so mo de o mo kɔ adwuma o ma nkɔ adwuma ye betu yo mo ka but yeah business na da bia ye kwa adwuma ye say holidays ne kodos bebre ya ye say haye enye de ehia nie me nana akufo Adom mesra wala we de twasoma ye hwe Ghana nenim kɔ ne nja isa ne ma we mu ye hwe ne ma ebe ya Ghana tumi de ensan aye bibi they say we are China for ye ehun hia de o dada no kra yesu o mo fantu baby kra eti Ghana for na chi aban na kunturu ha wo kana chimpre wotwi aban na nim se tie futuo na sebe wo hena ye nkana asema de bi ta ne tum no de kɔ badwam na enwansana so na so de ne di efunachi ekɔ dakamenam na wɔkɔso ye seye a emwa me ntumpɔ enkoye nim we de ne nanu ada me kopie makola adwadifo ma no ba gozi na na sei wa se ba bia sei na na do din ba ko de ma ne na na sei so wa se ba bia ya asem kase pa na Bernard Alote Jacobs ena wono ne ye NDC amanyuko no kane dwam treni na wo efifi mantem mu ena wo se hwe Ghana ya hwe ya ye two no de ho saa na nanado wo de sika adwananka ye two saa no manfofo adan ye kwaye esan so wo se holiday asem kra de nya asem a wo se nke de koto bedwafo 275 no keke nku anim wo se nkomo mu nyina ye dwene ho na koduru abedwafi ho no mu a ewiase ye so obi afro so chen wo de ne ntesuo mu odu chen wo otumi fo otumi wa rock wa for beti entomoro MPP for no doso HNDC for de bibi kura no de ba na enye na kupia pedofio se kim ene
obi won mo te onyina no wade he nti ye de ba ya pan na watim so wona ekoro no na ade no afam ko tie tetena ho saa na anhwa e be chichire de empɛ so oman esansa fa membership de fie ntino na ye de ba be yire ye kon so MPP Futambia, they want to stampede Ghanaians and then come with new laws. But I mean, there is a need to debate on this issue so that we have a consensus. As I know, was our parliament, in the parliament will approve. It should not be restricted to only the parliamentarians, though they are representing our interests in parliament. Yet sometimes there is a need also for us to have a stake in the debate. Sana, the public should partake in the debate instead of sending it to parliament, and because of majority in parliament, and now was the one majority, was that stampede, and then the next year parliament approves so and so and so. Yera Bernard Alote Jacobs ena wote ne nkano na yemohwi fa ye ni nkyere tema unu se tema ne prampram de akwa ese eyi ye frɛ ne sei abe ene nkase no na de wo mu sesi ai a ye tie ene se wo hene a wo hwa kyire se prampram hene ena nipa bi adi ne ntete aboni tu anwumre ye na ye ne aposifo bi di nkomo a wo mo kyere sasem no ampa nanso se obi ya no wo mframa ne de na akɔ ye bibia o ye nse twere ni bela enso so ehuhu asem no kakra bela ye mo adwo lenya mwate de ye tie no kre yaso enwumre ya na enya nti ese prampram acting chief for ho no my friend no ne accidenta enwumre ya na ofidodowa house of chiefs a chese ordinary a che prampram na on said dodowa ho no omo ekwan mi no omutumi efa Medina kwan no e na omutawo ekwan ni din so e rough road a ubefa ho no through to rough road other fast to akọ prampram on with the rough road ni so ase we fi dodo wa ko nu kakra na okọ na na amanfo bi a yesi o muti motorbike so e be shooting no ejise ya nemu no we no krani nyame anim me to me ka bibia emfa ho empanyifo ada ho mu edi ho adwuma nti no Mate, me mpija nan emfa nkoto ni patenten ko ho yenim se de asem ni tie aposifo na nkasa kra na omo ya asem no emu hwemu kurekura omo kra no ede mo so omo bebi omo no na waka bibi ede afa ho na yate se etuo foforo so akasa e woni wadubi asem potem ya dimirikate ntia be ko ni wadubi asem ye se empanimfo totokoko ye bi ye yo masi wo so omo hwe so mienu nipa bonfo bi akoto omo sutuo masame kasei watoa nananom wonsie de wo yadwuma wo yonkopa koko limited sa nipa yi mienu no kire se nipa bonfo yi ato no mso atuo Isaac Nomanyo wadi asem no ntententa akopie so Nomanyo eba ne say mpanimfo yi etu akasa won mu awie be mienu de kopem don kontam ho na yega ne so ba be mu ewani adubi ase de a this with family ho enhie ni mu pe ena akoko company bi a ye pre wo yonkopa koko limited ena wo mo office wo na wo ahye ne mako miensa ye ABC na na wo ko yi sika tanka wo ba be ya di ama wo mo nkofo mo to koko de ma wo ma ye pre mo sisi no wo ma be tiri sika di ama na nkoma koko koko di company no eno no wo di sika ne be duru wo na wo kire se be ne du pepe ena mranche mako ma be tia keti enan mienu ede makta se wo mo na mienu de hwe enche wo a wo kita etuo wo mo ba ye mo bisa se sika no mba betene ewe mo fe sika no ma wo mo na sika no ewo bag ya ye friend biega so amidi mo ento mo dika peja no ede ma wo mo na de se mo wie no bisa se no enye ba ko pe na ye mienu so mo fa ba ko na aka no emeka no mo fa mo mo dia wo bebo yo akun afi ata ko fata se eno na ehu bo wo mo yi ba ko na aka no de kan wa na wo mo etie free dem ho no ene tio popo ni pen nam patem wo nyina brika o mo titi to sebi wo mo a o mo ja o ma na di wo mo nyina o ma na eno ana ye bopri e ye o pe ni kan kire fo wo ena ye biwo ade ma and the abeku mills and then come up and if you get trim so about the card mo the cannot do material when to find to get them one one a year and almost fabro mo and out now one or two and now but and I did from now the only play one more go on is require 400,000 Ghana cedis Canada 4 billion OD then the day I did cannot do I said that and I am at the brom just cannot
ɛna ɔma bɛdi nyinaa yɛ si wɔn nsɛm a wɔn de agyane na polisifoɔ wɔn yɛ bibi asɛ gu so wɔn yɛ asɛm nhwɛ ne mu no wɔn de ka kɔpie mu wɔ pɔlɛsi bi mu kɔkye forest guide bi wɔ nwura mu anam si sɛ ebi a na ɔka ho bi nanso pɔlɛsi mpanyinfoɔ bɔ polisifoɔ no de to wɔn anim sɛ wɔn nipa no ɛmu ɛmu hɔ ɛna ɔkyerɛ ɛyɛ ne dwuma nti ɔno de wɔn ama ne bela wɔkɔ wɔn amu gu so a wɔn yɛ asɛm nhwɛ ne mu nipa mmienu ɛna etuo ɛka wɔn a wɔyɛ kɔkɔ kratefoɔ baako de ebi no mu ɛdi yie paa ma mpanyinfoɔ bɔ n'akyi ɛna kɔpie mu ɛwɔ kɔnfo anɔte apanyansa bi a wɔgye ara sɛ baako na aka ne deɛ new ebibi ase doctors wɔn so bi so a wɔn ɛhyɛ wɔn nso apɔmuden ɛdɛm nkyɛn ne deɛ akorɔmfo nkurɔfoɔ tie ti new ebibi ase kuro bie mu a kɔkɔ kratefoɔ so ne ɛkɔ titi a wɔn abɔ nipa mmienu tuo baako kɔpie mu kɔnfo anɔte. na kyerɛ sɛ nyɛ adeɛ si wɔn afiri mu mmoa. daabi obi anyɛ ebie nyɛ ɛnwu wɔ hɔ baako na ne deɛ mu ɛdi a yabɔ n'akyi da kɔpie mu kɔnfo anɔte. yɛn fɛnsia Isaac no manyo na to nkra firi buasere ne mpɔtɛ madu bi ase ebrɛ yɛn na ma ne ba anwumre waso ade abrɛ yɛ ɛno no na ɛyɛ ntumiri kamfia ne nkyerɛ nsɛm foforo mu a dɔm kuma wɔ mara hyɛ badwa fie wɔ pani ba ko timu bie yɛ Ernest Henry Nogbe wɔno ahyama na ɔyɛ mara hyɛ badwani wɔde ato dwa sɛ empani ama contract bi sɛ nkane ahodo agya yɛde twetwi wurawura kurom yi a adwumakuo bi wɔnom nye nkonkɔ yɛ ho ka no ɔpepe wɔ ha na no no wɔkyerɛ sɛ n'ani nye ho ɛno nti wɔno deɛ empani wɔ ka mama so ate sɛ sɛ otwa mu a ɛbɛboa wɔnhwɛ no wɔntwam ne nyinaa ne sɛ soafoɔ hwɛ ahoɔden ne asoɔ ɔpani John Peter Mewu na no ano ɛnɛ ɛne mrahyɛ badwa fie ne wɔkɔkyerɛ mpanimfoɔ sɛ sɛ gyinaeɛ a yɛasie ni na wɔ mu sɛ nkadwuma bi sɛ wobɛyɛ wode ma contract ya wobie mu obiara de ne nkrataa ba ne ahwɛm deɛ sɛ fata no na kyerɛ sɛ yɛyi no na wɔse wei no deɛ asa kɔyɛ akyenkyene sane sɛ wɔnom hia na animanim yia ɛno nti wɔnam mmara soronko so Public Procurement Authority wɔnom mmara so ɛna wɔfaeɛ a wagyina sɛ saa berɛ yi adwumakuo no ɛnkɔ so nyɛ adwuma no afei ahoɔden ne ahodoɔ a yɛbɛhia no wɔmfa mmara na no na panin si dabi da wɔte asɛsɛ nyɛ yɛntie nsɛm a onimonyamfo John Peter Mewu wɔde to dwa ɛwɔ mmarahyɛ badwa. The procurement method used in award of the contract was the restricted tendering process, which, Mr. Speaker, is in accordance with Section 38B of Act 663 of the Public Procurement Act as amended. Mr. Speaker, it is to be noted that the Ministry obtained approvals from the Public Procurement Authority and the Central Tender Review Committee prior to the award of this contract. Onimonyamfo John Peter Mewu yɛsoafo ɔhwɛ ahoɔden ne asoɔ ma yi mu ɛna wote na adwumakuo a saa berɛ yɛde contract na ma wɔn yɛ Imperial World Ventures na ahyɛma mmarahyɛ badwani onimonyamfo Ernest Nogbe no ɔkyerɛ sɛ soafoɔ nkyerɛ mu ɔde brɛ yɛ no wɔnom wɔ mmarahyɛ badwa fie hɔ no ɔno ankasa no ɔka sɛ n'ani gye ho a na wɔboa nti wɔn deɛ wɔka mpanin nhwɛ na contract no wɔntwam. The contract should be cancelled immediately, or the minister should provide us the evaluation report for the pre-qualification and the post-qualification. If the minister is able to provide us the evaluation report, and we have studied it and we see that it's genuine and it meets the standard and the procedures, as a minority person from an investigation, knowing that this company has registered on the 20th of April 2017, a year ago, I even filed this particular question somewhere in April, and it is now coming. So you can understand where I'm coming from. On my investigation to know that this company was registered just about a year ago, it has not qualified to even be awarded this particular contract. I want to follow the due process, whether a judgment issue or whatever it is. This is fraud. I must be frank with you, because when you look at the procedure and you look at the company involved, you will realize that the company does not qualify to even engage in this kind of huge amount of money. Na papa yi kasemu no wo sane asifam no kyerɛ sɛ adwumakuo yi a World Ventures Company de o kan ne sɛ mmerɛ bi kura no da no yi afie twam yi yɛ ka sɛ ɔmfa ɛne yɛ hwɛmu so ɛbɔbo yɛ yɛ de tuatua nkane ano de tuatua hɔ no street box wɔnom mfa ntuatua wɔnom antimi anyɛ ama no sɛ akɔ yɛ nsrepe nti wɔno deɛ ɔhwɛ ɔmu din a nya deɛ sɛ adwuma no ɔmbɛtimi a yɛnyi mfiri wɔnom nsɛm. To me, they are punishing Ghanaians because they kept them on opposition for 8 years. That is what I have seen. They are punishing Ghanaians on that regard. As we speak now, the company in question has not even delivered anything about this particular contract. So we need to interrogate it further, and then the government will have to rescind the decision of awarding this contract to this particular contract. Do you know the owner? I mean, as far as this. Well, the owner is. I know the owner. Any outie ye, Mrasha Bedjani, Manfo, or Ashaman.
Wapani NS Dogbe ena wachire mu no. Yanto aso na omafa adwen kyerɛ fa kakra bi ntwim na Frank Tachi ɛsena na oyɛ live and clear ɛwɔ Germany Hamburg for yitu chema ma enche Hamburg school day ye date ne bebrɛ mu next year ye be ne ntempa dwum ho ba bi Basaji Patrick ɔse GM Bank muntwa ka o na trimu de hene ono no otoso mienu ahye fam no butuo nso wonfa Adom news ni agro ɔse nice pa Elijah Belta bosompim no ɔse na Prophet One toilet day voice no betime repeat my voice of the day and next popular request ebeba Alan Benz was na say enti hwan pa ne di sa channel fo yanimu a wo say yensa asesa no odo itemase na ka kire NDC fo say wonu munya propaganda no na enya de ebeboa wo mokra drones no beba beboa ye honorable HMC o ashama osu tu chema no na happy birthday nkoma yaw obo bisa ado aka blow we free obo bisa ado abusua ni nyina ena Clement ewu abafo o say atwomahwe diem no different was na omo hwero mo nkwa atwomafo anse ne yakopon fo mo kra nsie yi pa ne yakwan ne nye Clement ewu abafo ne de no ba Pastor Landry no say hia somdwe odagbon no eniti oba ye attire joint wo Ashtown ye wi attire no ne edie Kasiebo ye wi attire mbe wi so no ma ye den ene kon bia so ba cho krata bi kura misesi ya etwe obi asensen wo ne dwumadi a wodie mu enye obi asen national coordinator Ghana school feeding program onimonyamfo Kwame Nsia na papa yi krate kura mi a chese soafo na hwe ma ne mofra ye ginsem so ayede saa eye nkoda suku kro aduane no adwumadie ehye omo ase no honorable Cynthia Morrison ena ne nsa hye krata na se na wakyerem se ene wonu mu hwehwemu bi o ma ya mana ba betodwa se enkoda akosuku dodo no papa yi ene ne nkrofo a omo ye school feeding no omo di din bi aka ho amana boroso omo bo akyire no kohwe eye Ghana Education Service enkore ko school Ghana ha na kohwe de school feeding program no a lesa asenefa teacher bro master na no enkoyie de toso mienu ye de nipa bidin ahyehyehye contract mu se wo mo no aduane enso da asen kura wo mo ni bi no manyata e de atwimeko eno soso ya de a wo mo ahwemu na wo mo kire mu soso a nipa bi soso wo ho no mo a chese number ekura wo mo enso sika ye twa se ye mfa ma wo mo no na we nyina no mo bo akiri no mo aka kire national coordinator no se me kase nko nam manta mo so wo bo akiri ahwese dwade ni kokama o mo se ba bia waduru bia o mo nsine dwoso dwaso kura wo ntwam wo nyina ho na afei onfa ni dwade ni mu ho na mpanifo ye asem no hwehwemu na enkosi hwie be wo kyena de na wa prepare handing over note nyina de ama ne deputy na ono no ahwekire kusi bromba ye hwemu ne be wie ne bono de a na nye obi ne kuma twibo osi akona ne pe na wie wu no ne ti ekwaji akyerema yento ansam no so emfama na ansa na ye bekofo ase atwemafo ase na yakwakodi nkomo afa ene twade anka to ho no ma yenka wo se cement bebiri ne wodwa so ne betakari ado so nti wan hwe a na wa hu kramu papa ne wo mu no eye Simaf smart cement Simaf eno ne cement papa asi se wodwa so eye kama papa se wu si dan no anfa Simaf ne bia dan no mpeni yie so wo plaster dan na wo pene fa eye Simaf wu yi kwan na pese echa eye Simaf wonso a ugu concrete pepacho Simaf kroya Nana Tox mosquito coil eni ni spray ya fa bi pete wo dem ho ehwam papa nti ayete se de wo display egu ho no so be hu ana ntuntum ni wu be hu ana ntafra ne da ya na che se wo so wanyi waso ndua wo de beda edini ye Nana Tox mosquito coil eni ni spray MTN everywhere you go me say wo do pa nwumiri fa phone na hwe o call log no ba bia amanfo frɛ wa wo bia wo hunu no na de check number no dodo afrɛ wo won se emu fa dodo na se nipa du na afrɛ mu nkron MTN no mo de frɛ wo obisa de ntia abo so na ne nwoma so adwumakuo no wo mo ye papa wo mo dwumadie ho te mobile money no wo se wo send obi 200 Ghana ana se de eboro sa na se obi send wo 200 Ghana na de eboro sa de aka akire nyina no won se akyede ne didi so bro nya de a wo de ma no ntia ron mobile money wate won send ma won na enije mrafie na Grace Homeopathic Clinic ene ya sabia so nko a woturu ho asi wo so de abadaye ene ayam hihie ne adwempa esa manfo nyado ahodo e wokure mu odi homeopathy na ye adwuma no wo mfidie e wo nnuro wo nimdifo a wo mo abotre wo nipa ho enti so wo yare nko ade ahwe Grace Homeopathic Clinic echi akwan na ekọ nye nkyere homeopathy na se ye pa enkran ha eni kumase ena obehu wo mo Total Ghana the Trusty Club aba trotro driver for ne taxi driver for bronya neba no ebia ya so de afi mu ni nyina mpacho bomodin aso do hu bewura Trusty Club no ansa ne asi afifufuro no se be ya ofa nwoto ebekọ kama wonsususu a
eja wunche da nyi insurance papa bia oka ewura kra no hye da nwene ho sa so du nko dua trust club yi mu a na chese bibi toa bi kra chimatro bi eba kakra bi a 6000 insurance cover na wo ho nti no wonni problem kra na chede kakra so de mabra no busumi miensa no wonso obenya woso no de Kingdom Ginseng Power Capsules memedru na bi di dati hoyi ye ni no adu London enso ni take it nyonu na etwa na ho odin nti amanfo twa bere no so atiase Kingdom Ginseng Power Capsules so kwa okodura obeka se de chasebe ode nkwa na baaye amanfo di dinachi saa owo paduro ni bi na anom ne ade a se we obesa akoburo nyen o kwa fa bi ko so na ayi man nana asabofo anom afi de oye ho advert nyina Kingdom Ginseng Power abrochefo no mo bre o bre so account enti ne gogo so a wani begu ase wo mpam enti pe Kingdom Ginseng Power Capsules ebi a to ni abrochire o Ghana so bre che mo abrochire no di wo so te o ye den pedro ni binanom na adomonline.com ho na beken kan sem nyina ma wa ire mfi se tabia heba mixture ene ya bibiduru a etimi malaria na se 3D ahohye anase afefie na oba obu nsa na maye so a eye tabia heba mixture na yento so na yemfie ni nkyira atwema fonase obaka ya na fonase ene twedefo ebo atwede dendenden se atwema kwa ngoma mensini no we se ha ne mfanye krupon we se ha ene mfanye krupon na fonase ene twede ebo atwede de na akoya asem kese aposifo ko mu so nkopate wi akire no na ono masane atuo adi agumu a nipa makomako be se na kra fa mu hworo mo nkwa ene da yi na brewe pima kwa mu se nipa yi wo kra wo achi wayie na sentimental mu soafo no nyamfo sama no se mensa ene asofo be de akire a wono na ehwe nkrunkura mu ni nkrase puntu nsento kwasi boate agye wono mu di mpanifo no koduru ho na aposifo a na edi akire no manfo no hu mo a omati kwa pan sie do amanfo so ne akaya no mo ka sa aposifo ne ba ho a ebebo otuo ni nti no ene ne National Peace Council fo ene nananom hemfo ene asrafo bia ne wom ene omo brabra nsam ano a kire se na anu odi nso kura ehuro pa yehuru wo no pani kwa tum se ne ti kwa dudududududududu na de ekoso wo honom no yenua bema a wono no eto asemu nkrade ma ye oheme tawia yenti se de sikoe da no a asem no si ye police fo tutu ogu yen so no na ye wani da so se yenuanom yi ebetimi abankwam bio abra na omo aprepra na tio no akeka wo no ne nim se omu besan abekan ye ho na wabetoa abrabo ene ne omo ye de amaye ne so nanso no fofi antoata ena ye ti se omo afrim na omo afrim yi ene eye arehoda a yesi wo mo nti enso ye no so ye wira ho yi pa wei eye ensemo a omanfo ni bi ene yeni abema mansanso makrofo hemetawia edidi ho nkomo na Right Reverend Christopher Nyako Adom a chese woda Methodist asafo no ano ewo Kumase se bishop pani anase sofopon ena durubra wonmo ede amu ibegu ho mrante wa nan ya ye kan ene set down so Prince Boatin Kwadwofori ni Douglas Ade ye kan ensempa ebeje won tatade akwa Abraham Kukumu na sofu preach afede o hedede ni ade ekoso na se sofu etwa so na owie ye no na wo ka kire manfo na wokronum se Nyankopon na de ma ono aso na gede asi no asi na de moadi no woni nkode aka kire ne ebo ho ban oni Inshira FM etwetwe nkomo ye we ho won faso bebre ema nsiesi ni asomdwe a ye hwehwe se ebeba fuase sense mi sie de enye sa ne te basa na akoba no ayese fuase man ene ebiaban mu mpenifo akwakoye sesanse conflict we ni emudo kakra ni nti eya etekita etom nipa no obi sa se na nse ebisi anwan kwanta ena ebiso isi anade na hode ndi asa ye ntentem kakra ni ade senia we no eye because eno na de eye memfa no se wana wo pride ni apreciate we so akoye oman mu community ni na ene approach for the abanya bam ene niam anti conflict we ni emu edo wan to obo ase na wan hwe niam anhwa akosa ade kura ene eno kura ayese besepani ko na haba ye tase ne benyansafo ena we so ayese ofase na tin kuro no mia na kese a wusunwa mia so ane nan no eti tina kwan bia so no wo so won mu kusa na kakra din guto edon pompo na asomdua ye na adwuma Right Reverend Christopher Nyako Adom oye Kumase Methodist Bishop Penin no aso ena adwam treni asanchema ntemo da Peace Council na no kiremu se Peace Council no mani age esan se wei enhye ya won mo ye dia prasomdue dia ma fo aseman no wei ne fa edikan
na yɛtumi si ɛmu de me fi sɛ head kɛsɛ pa na yɛtumi akora no sɛ ne aka ni na yɛ nkasa ho nkomodie ɛne nneɛma but on demands bi a wɔka so peace council sɛ bɛbɔ mmɔden asɛ yɛbɛkɔ so hu wɔn a ɛsɛ sɛ wɔyɛ no ayɛ because motua medical bills ɛyie hu tutuɛ ne kani na aban ɛna ɛfae ɛsɛ sɛ wotua compensation a aban so amaya no yie sɛ ɔbɛbɔ mmɔden na watua compensation so ɛna project so ɔbɛyɛ kra ɛde compensate kro no wei Bishop Christopher Nyako Adam suafo a wono na hwɛ da ubonyuma so ɔmayi mu yɛ maame Esla Usu Ekufo na maame no de ato dwa sɛ wono paa so yɛ suafo no wɔmfa ne nsan hyɛ krata bi ase ntwerɛ ɔse mfa nkɔma amrado a wɔda ɔma sika korabea kɛsia no governor sɛ wɔmma ne hunu nsɛmfua bi a ɛfa ne dwumadi a wɔdie ho titiriw ɛkwan yɛfa so na afei nkratoɔ to a dɛda so a yɛtie na afei yɛde adi dwuma ne nyinaa ne sɛ krata bɛto adwa sɛ maame wɔne panimpa ɔyɛ amrado ma ɔma sika korabea batan governor akwakonya anobaba yɛ bi a ntwa yie ne nsɛm bebree pie mu bae ekosi se adwuma di odina sempa fm so se bo su tena dwa mu dadan no ana mami ne woche no oniemi nie no ode pempem na ebisa ne se saasam no agintreku ne ha mayi mu enokura be pa na wunu ose me enya nokura da obi atrasia can the no interpret BB sa and created their own distortion and everybody is following it. The Ministry for Communications has not requested any information from the Bank of Ghana, period. There's this story where communications ministry fights BOG over mobile money data. Why would we do that? And many other news portals carry a similar story. Or say mobile money data has become a source of a feud between the communications ministry demanding it and the central bank which is keeping it. Letters from the communications ministry contain requests wrapped in strong words asking the Bank of Ghana to release the data to a private contractor, Kelny GVG, taxed to verify revenue generated by They should let me see who made that request from the Ministry of Communications to the Bank of Ghana. The Ministry of Communications has never requested any information from the Bank of Ghana on mobile money. Read my lips. The information was on what? I have no idea what you're talking about. Na suafoi kasa no obisi dabi asemu ya wo kana danse ho we nyina ye nkrata enenam a se mo twerefo kora wo ye adwuma watena ho kyerɛ edi ko bisa se ekwan ya fa so asika yesoma mane kodi awofo ne anuanom ho no eto de da so ye pesi ehunu poten na afeni padodo nso yesoma mana kro ye hunu na kyese bibi wo mu kura na ye ni atue mu feche ya no sei mo twerɛ ho krata na no se me hwɛ bi sekrata no bi wo ho yi na menhwɛ. This was after the central bank in a letter signed by the Secretary Frances Van Hensaki insisted the request by the ministry is an invasion of privacy of mobile money subscribers. Request by the ministry to who? To the Bank of Ghana. The ministry has not requested any information from the Bank of Ghana, and I insist. Show me the letter requesting that information. Ewa social media yibra sisi anamewe. Nye obi account. Let a corner ministry Cancer Bank of Ghana may pesa information when a family which I'm challenging you. No, so the what can I say the Bank of Ghana secretary, you know, issues and that's what trust her letter or say more request no invasion of customers to who? And the Bank of Ghana just came up with that letter. Go back to the drawing board and check what they are talking about. I don't know what they are talking about. Suafo wo hwe da ubonyuma so mayi mu maame Esla Usu Ekufo nene ena hote ye no yebekọ kumase akwakofa crossover na ekuda nchemu aye botwe nemom ansana no yentia futuo na yenhye ne nsompa enye danta ne de sika bɔ ano na kotepo ni kotepa wono mo se dimpo a womo ense honam enti ye kan chense a ye won chense ne ye won chense Troy Steel Roofing Company Limited womo ene won chense papa circular wave self lock tiles IDT IBR transparent fiber sheet ni nyina wo ho na de womo a eni gye ene se we in chance am boss so papa ni nyina ba ko bi wo anu a your friend color supreme +1 eno no se enso toguso a obe se esufin nyina horo na sa ye mrochian ne papa ayo ni gidi wo mu nti no ye se 20-year warranty ne de ma wo na se woto sa color supreme +1 no a
efia duo no ɛho techema ye beba abesiesi akrokran kama ma na ope estimate so a ye baba ye estimate ma so obo dan so a sei ene eka obebo no eno e free of charge bia obia baba susu ama keke umpewe na apede Choice Roofing Company Limited factory no ane main office no ewo my 11 cemetery enkran Kaswa Kwantimpon ya so na wokọ Kaswa Uniba Kwantimpon so a forestry checkpoint no enche ho no ho Sasabi Junction dodo wakwan so nyanya no kwan so eba Kaswa so wo mo ho na Congo Villa ene Crown Filling Station ene din hwani mo fanko frɛ 0302 850 802 0302850802 Choice Roofing Company Limited, your number one choice. Nana ewuku denche mo waya crowd with so mni enko. Nana somu na kajagumi enko. Bema masomo ewa santimantama hinkro kumase hayen sha 104.5 Bema samuba santimantama ya deba kwa ye kuro mu pa aye dwadie efrise wo mo fi atifido mantamo afenso mo fi atoye ene ade nyina ha anom bedi edwa ene owurawura ma kwesi ba bi te se enchiri ne potam nyina wo bia sesa ne niam kumase no ba bedi dwa nti kumase de asantimantama ya dwadie de no kuro ne ye kosoro pa e ba bedu bronya se ya abribia na ne ye hwe ni mu se kumase dwa no ebetumi apagya na konkan se ne obia ehwe no na no enene de ye ne wo mo kofa niema eba santimantem ya titiriu ene mo ebize na du so ya tatopa ye ne bi kodi nkomo bu so mo se de na ekonom sisisi ade no kura ni niema mo den ye frise mo na kasa no mo kofa ni sika no no kura ni ye sesa ne potwo wa ha se ne de akwakofa entimpempi na ya ne ye boka dodo ana fe so ade ton ense da nkwahye so santisi ane de ye brepa Brebia eba ko fa ni ma bebia ye tie ma yibu sika no se bibiti ni efri se ta ye nyina ye boa se ansakra emra ma omano eniema nkoso no in fact me ko kwa so ma me sika me sem da bibia me sika so eba to ade kra just 1 week bibia e do because who person sika kra we sifa boy e do what I say sifa 85,000 per mifra a hoska mifra o di Ghana sika 85,000 for the whole 1,000. Na nema no ba se na beton. Ene obi awi akoko. De bi obi adi mo. Tete no nyame nkan na ne edi. Tade to no de wo fom. Nhu bi kura da wo. Wo mo go fa eniema ba santimentam ya se beton ana mo kire ma dwene se sisi ade no krani eniema e wo fom na ye ne omo so eton ni bi edi nkomo mo de tudwa se sisi ano ebi se eniema koye ebi se no krani enye na wo mo se koye ne kire mu se no krani sisi ano hwa ade na woton no bi so eton bi se mo na woton a we so ton bi kane no na bia na wonko na woton ti se gya ene emfa so na otumi ya ne potwa ene ye so bete ene ti na mamamfo hu ni se edwa ne nkoye ne nso e den a eye Galamse no yes ana de no kwasem ni aman kwasefo a wo moto ade nyina ja collapse bibie ja titifie bi majumagu ntade kra first no wunante kwa e be chance na onso obi emone a ene so ba bi abibia obi a to the market na nye slow wo de fi akodu kagiti esi akore omu tete kwan no ho se ton ade the market na nye slow sa na nyame we no cha mu obi enya bi kakangakra yenye sikanto ade ye hu de yenye so ye free education ma yen a ye dana se bankra ne be fi a ombedidi ombe shatare ombe no ombeda eganya kura eganya nya woti ano asa wote ye ntohwe betna ne asoro kwa kanko a baka se nkwa ye bia no oboa me de ndie kwa yie ya tade papa oyiro ho bampa na chia ntutu odudu a bo hu se tade na se wo di nyankopɔ sika de a onu so bedu sika wei eya amanfo adwenkyira wo moda na die ewo Kumasi Kejetia ne Central Market amanfo a etonton anema ana afenso mo kofa anema na edeba ana mo kyerɛ madwene no ne nyina ne yehwɛ ne mu edwadie no de no kura na santimantam ya de obi anim se edwadie pa de aha ana gina ene nti no bronya ekwei san ene edwadie ebekɔ so agidi atiesa de beto fom bia no yensi atifo aso ewo ho yebema omaso ate ha yenhyira 104.5 nana ewuku dentembo enmidin munso mu ewo enkran emame
Eti nana ewuku denchemo ena yete nka efri Asante Mantam Kropo Kumase Insha 104.5 FM mu na Apia Stadium na send we about na say kache mampani na kufu ado say one day o Japan won yire no ho hwe nkwan na wonnanum sanse aka mfie mienu pepepe mfie mienu pepepe sabre no na oluman oba betena fie a just wote bench a wo hwede John Dramani Mahama beye na yenko trotro mu na onim say ebru trotro a yas toothpaste a eti wonum udi twu sin atum sampa watwetwe sin no wonum so ato so kama won madama ya kubu Traje. Hey boy. That process. Yo, ya from echo. Yo. Ya bedman ebusu na omo ahiro omo dese wo ojobi no ya ko. Na e bese na nado sisi ano. Na ma na opeso di gugu na kwem no na nado won hwe bi o. Na 2020 no e bese sisi awo. Ade na oba be sakrai. Ade a holiday sample for the egu oda no. Wo ba be sakrai. Basa abe favor government workers. Ya penisa ya pese de o honangasa na nado e den odi osu gina otu na si ho na sa holidays ye wisu eno a na ye sa dia wa so oye sakaya the year 2020 no ono abati na dwe yeah me de John de me kan se akuafo na o mabre o moja ani na o mo koje kakra e wo krache ho no ma ta to renche mu we ato o mo no ahomete isanze akuafo no dani de nyina o mo koje bibisa na ye monitor o mo but enipa ne bebre aboneyefo no ewo ho ya omo didi omo ntente enti dan da me de menya anka omo kwaji saa sika no wokrache ne ho a anka yempe police fo bi eni wo machi yemfo bia anko na fiefie mizanze kurani se ya no wokwaje ya yakobɔ ne tuo ya kyese sika kakra wokwaje kura ne num kura ato medase ama na sana aja process afami yawo kakame kan se omo ayebo mu etuo no emabusafo yako na emija se atemwe esibo be krum adidi ase emija me lo akọ papa se adentina oblefo sei na etumbo ne tu na sa nkofo no ombo mu tu no nyambe tu omo kapa na ebese holidays ndie mudi be kan mo ya na na de me de nka be bo abaso papa na kan ko 2020 kan podi masa na kan ko podi nka me ha ho ene campaign ma holidays ni megu mo na se be die ni ate mo medase ezera se be breje se yas toothpaste adawru man ka boni bi aju odum bi ani nyina be yi ne papa no no o ma dawru man na na we yenika potibia ya fro yenika na mebia trotobia yetimi fudin komo Dr. Manu mun come on and you go so ayedie no na ye fa na se ma Vodafone. The future is exciting ready. Me patch smart business no ejuna mu den. Wo ya adwuma wura afa no obi adwuma ana se fi a wutimi obehia so obe customize you data. Vodafone ene de sa akonya no e ma mpacho wa borua Vodafone office bi e ben obi ana free hotline 0302 334040 na catch so hia e Vodafone smart business ni bi na timi aboa ma nkita odi akokama CB men and women capsules womo ene kurokura mu ama ne mema adwun so timi purum bema de nka adwun so na purum a na me se bema wo gina baabi na wo pege o na se adwun so na yi mframa ansa na adwun so na se wache mache ayi so adwun so wi ne mframa anka edaisia din na se nkaja wo de covid enso ene nipa ne bebre wo obadwun so wi na hye wo a ofe ne se ti na pampam wo so che se ensempi wo kora nya hye ne roba wi basa o mema yo no na agogo a ne sa oba so ensu ogugu basa ya na wotenka wo bra wabu nse achi no ena afi so kora no wo hwa ne o man hyeda nkoye wo wase ne nyina no CB women capsules ene be yesa adwuma na ma o madama ene voice of the day unim say we no special request because me mami tonam tumi na mkoto ya misin wo yi wo fie no ma dia tumi din mi wayi wo fie sofo mi wayi wo fie ta wana mi san ko wurade no se wurade wa mo me me wu Jesus eti wi ana mi ni gu konkom se me ya fast 21 days wurade ma mi tupini ni na ni go na me mopo na mi juma me ya ni me hu tade ina tete support am ni bi sha mi tade ina sai obi no milk no watotuna na mako na mi no mako for konko no na me asiesie mi divide them me ko to no one kan ori cinema that time atapa ani
ya tutu sika gu mi so mi nya sika enti me ba na fine mboboa no ana me to divider tetidie nua de ne bisa sɛ na ba so pa me to bi to trog na me no mu apia ne ko wura me de enti academy ni be siesie enti me to blue bob de board dem ho ana manfo nkramofo ya kiri wiadua o mo konkoni ade no ana me ti etiesie oduopum Jesus 21 days fasting ko awie ye no adana mi bie so no so be show papa mpai alaba demo empire ni ntiatiamu hiri kwasoro bawurade mrane bottom so akese awurade mana mi didie nyina se awurade be mana dane ko to nyom sa minya meni mabankese enti minsro adie na watamfo betumi aya ensa mi bie so yae ebini ayamwa ebia ye netie ententen nyina wo anani good wanam se bua so nam tue so Jesus nim se ba se o sere me asma wo kana yo ho asai sit na mam ser kakala asem na ro ho obi aro ho sempa Vodafone. The future is a site. We cry said yes, the future is a site. And I just order one bobusu and cook Vodafone. Na CB men and women capsules so be boa ma Johnson. What Johnson today at in their own pem na what tin canswa kosropa. Pepacho Simaf smart cement or more boy pa anti cement papa would just utobia. Naja Odia Ukobe Biasi Adom for cement win papa Simaf. Nana talks mosquito coil and spray. Ubu almost or bra we hear mosquito coil pacho and send better to any so malaria be take over. Ewo redeem nti bomoden ne pe na talks mosquito coil any spray ni bi na ye ho adwuma na ya so den na malaria ni nya chi wie dia na ye tabia herbal mixture na also nom na etuase kama dia ma MTN osi mobile money no send and I receive if you 200 Ghana ko na chede no e be flu sa abro nya be Grace mo party clinic any wa wani tuase ba yare sa wo nti pen ko na Grace no itwi din ya adom so de bibia adom bebo adom so bia no na nyu sampa wie nkonimdie Kingdom Jense Power Capsule say mema duro so nko a eboa mema pa hwebe ma pa nsa hu tira yes ahodin wom so hye obi na no hodin hu sa Kingdom Jense Power Capsule no ene yes adwuma ni nyina Total Ghana e de Trosi Club abampacho drobani so twi taxi ana se trotro e bi adwuma no mfa so nyina adwuma wura ne ne die wo so akwanya nie so obesa nkwan kakra nti fa hu wura mu bi gi Total card ne to eye mfa wo Total station bi e ben obi anatimi aboa wo won madama ene na nwumre ye ba ya beso no na kai se nchense papa e wo dwa so sese no eye Troy Steel Roofing Company Limited o mo nchense a wo de e ma wo Color Supreme +1 fashion trim 20 year warranty etechire ya ye so mo na nwumre no na say ampofo Germany obiri yaboa fentem frem abedne wa asante asiedu afi kwame kule no ena ne damtito bia share space be hunu na ye ka ho na ja ye de Kasiebo yi ebremu nana bedi de etwumi live free aso okwa abrewa nana pop na afi ho so okwa kodwagum kama pa a che se we hwe bibia live okuma nkra ba akopa waka waje so ansha tare no anka nje za tare fatao ene wo twe ama na tete nyasam ketwa ene ona dia gudie mu nsam no ebre yen ye de mu si na me adom a ebe se hia biem abeku